Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odosewa memenu abasi want nawa ema mamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo. Anyinasu mai nananom ene SDA asafo ewo Anyinasu abom edi wo mafa hye toso oha eye mfie wo ha ye Anyinasu SDA asafo no ebepie mu ewo Anyinasu wone nananom ene atrankonwa kroma aka bomu hye sa fan na wode aprempontuo ne senti nana Kwasi awoba ya wono ene ye Anyinasu ehene otumfo ebrempon wane asafi aka bom ni kroma ewa chichi ne bencheye ahye sa fan de aprempontuo a eye nursing training ene midwifery asoye ya amofra ene mabaawa ne mrantie won potem ho ebetimi akoje nteteye na aboa wo mo da achen ne wo mo nkankro ne senti wode sa dwumadie ahyehye so momye mo nkontre na ye mo nomasuko na yenkohwe ne ebekoso ewo dwumadie no ase mediane memenu aba odose wa aboafo asomasan de dwumadie ebesom wo eye Park Prestige Ventures wo busuakuru junction odoshito odose wa foundation Pizza Hub Pizza omonso ewo Bantima bontenkasie mu GNTC kwanta no so hwa na obehu wo mo na afenso ANF Glory Bricks and Tiles a home of quality bricks and tiles. Womo na asoya san edi dwumadie ebe somo wo. Ye monwrem na yenkohwe ne a ebesi. Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio. Anunti na odosewa memenu abasi want nawa ema mamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo. Nana Kwasi awoba ne mpanimfo atna se na ebraso se nana no efrechichi ne bencheye bana nana awochia nana Kwasi awoba eye Anyinasu ehene eye tanoduma se hene nana osei esibe ketechew ono ene besi adweso man hene anemo echia nana Kwasi awoba. Amamra ya tonchini o na amamra nyina fritete wate oduma kuma pa ade nyina wade amane aka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wawa ya tokena da bia be ya mobo anu nti wodo se wa meme aba wase want na woda eme amamra nyira ai onya nkrupo twede ampo abo amode amamra akwaje abasobode amamra fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana nana mampo ene da
Kwasi bre wo se bonsu wane na pamfo onso se wo moni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adoa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador ekesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina wo pinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene yeah, I'm a man free titio. Yes, I'm yeah, I'm a man free titio. Yeah, I'm a man who he hapa. Some yeah, yeah, one the yeah, yeah, I'm a man yeah, to continue. I don't need the baby, I didn't put him out my day. Yeah, or do say what about Tampa? A man, Mammy, and my wambo. Onyonyam for Brahma. Power. Ona na ye address the cheduma say mention no mo ye mrahye bedwani a wo ho ono so abedu dwumadi na se a wo chia nanano ya koye em say ene dai eye niji da kese e de ma address the cheduma say mention if he say dwumadi a ene eba ewa yire so no eye dwumadi a eba be peja enye yire so ko a eba be peja edura secheduma se Anyinasu drobon frante send ya na eminu ya idi kokko e ka no constituency let us say eba beboa ama constituency no etimi apeja na meka bibi kakra efie kakra ni a ya na Kwasi a wo ba betena edwa so se Anyinasu he saa time no na me mensi kratch panyi ka kire se MC media me pese ya boa na Anyinasu enwumesua eba ha na empuntuo eba ha enti kwa bia ese obo bia no ese obo am me ne na ye kai tripam ho ye bo modi ene ye ti secondary school no saa time na wa kire ha ya ene Anyinasu senior high school no abai school a ene ye nyina hu se etintim ema foforo efi kuro ahoro so eba ha sabre no a na ebo mmodi na ye sa kwan efiri secheduma se eba ye eye aponte so Anyinasu aponte so ekwan nyina ye ba bia se be ye bodwa nyina na chese na naba ye no mene no yeti no ehia enu ti bibia ye baba su bia no ekoyie enu achi mpuntunwa kitikiti bebre wo a yaye e di aboa Anyinasu se be ma Anyinasu empuntuo etimi akonanim na de mesene se Yankopon entu nkwane na oma ye nyina yokodro hom na ye ti ase ye ti bemua eberu se me ne nyina ebekwa ye nkrechi no ye bo Anyinasu ne ye kai omo mboa ma mpuntuo ba Anyinasu a me ne obi oni nyina ye din enye dai empa hoda na ye da se bebre ene ye nua ba ko a ye ne no enua panyi a wonso otaboa ye ewo mpuntu nyuma mu eye iwura yansia Yankopon agene nkra a ne ena no obi di celebrate aka 2 days pe ma ye di mpuntu eni biasa abeka ho ene wo ko ajaye yanso ye se ejabi wu a ejabi tiase senti ebeboa ama nursing training na eba etumi aba mini aba no ekasa no okan fasudi a eye nursing training betumi di aba abre ewo Anyinasu a enye no nko a ba bia bijina yinti afi bia gisa me kwa amanfo nkuro so ekosere na mape menko ba bi e di ama menkora ombeko akogina akopendese adisua na se nursing training make us say we kura printouts more than 63 enkora di Ibrahimia omo pedi bre gisa me frɛ na Lerugu me frɛ Salaga me frɛ Ofenso me frɛ Kolebu me frɛ pe kwan ama mofra enye school akọ na emi se mensi mu ekuro la ka hono edura ya se nke betibi etumi amaso
it is a Anyinasu deɛ no adi kan ba a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛsom na yɛboa na yɛdua yɛso abapa ɛnɛ sɛ school wei sɛ ɛtumi bɛgyina a mewɔ yɛdeɛ sɛ nkwadaa bɛyɛ 63 a wɔde wɔn applications abrɛ me no ɔmo mfa nkɔ baabi a o wɔn mɛsi wɔ ya ɛbɛba ha yi a school no ɛbɛyɛ me nso mi school mɛtɔ akɔso aboa school no kɔpem sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ sɛ ɛtintim adurume bi a obi a yɛka ɛyɛ health training institutions wɔ Ghana ha yɛbɛbɔ Anyinasu nursing training bi ɛde aka ho. Anyinasu hene Nana Kwasi a wɔbaa kurowura ɔno nso de ne de sɛm ɛto ne manfo ne Ghana man yɛnkotie. First clinic ɛbɛ Anyinasu ɛna wɔn wa de saa dan no ɛmaa sɛ yɛnyɛ mu adwuma free wanyi sika Anyinasu man mɔma yɛnyi ayɛ paa na wayɛ bi ɔkɔɔ mpanyinfoɔ sɛ kɛtɛrɛma mpɔ ne fidie kakyerɛ ɛna yɛbɔ ne din saa dan no a na yɛasan bɛfa ne ne obedi na deɛ wɔse nana sɛ me ba bɛdi deɛ no ma anya hwee ama ɛwɔ sɛ me deɛ no soso boa Jeremiah Boakye Kansa Dallas waboa kuro yi pii ɛna ɔno aso saa yi sika $500 and now she say 5,500 was so crash from SDA for SDA Church is 100 years today in Anyinasu Township. Besides preaching the word of God to the people of Anyinasu, they have also contributed immensely in the development project. For instance, education and human empowerment, just to mention a few. Today, through SDA, Anyinasu is getting a nursing and midwifery college, which is commencing September this year. On this nursing and midwifery college of Anyinasu, it's not a private entity on that. We are appealing to the government or the Republic of Ghana to take necessary action in terms of infrastructure and any necessary project. As stated in the Bible, Colossians 3:23-24, what you do, do it enthusiastically as something done for the Lord and not for men, knowing that you will receive the reward of inheritance from the Lord. You deserve the Lord Christ. The growth of the church should be measured not only in number of its followers, but also in the quality of its members who are dedicated to their mission. The Adventist people have impacted not only the local community, but the nation at large. The contribution of the town folks, both at home and outside Anyinasu, towards the establishment of the school is very much appreciated. Payinforcing Yamibo ni friend ya no abodi obekura ne poma. Ene yebe ona Mr. Enchifojuo. School ya ba ha nyina no me nyi mfama me ho. Na waye bi. Me pese ye be friend na na ba ha. Na no wa chede ya se wode ma no. Na ya san so Fred Dr. Enchi so ama ono so aba. Mrs. Ajimasa ma ono so aba anim ha. Na no wa chede a wode ma wo mo wa ha no. Enne Nana Kwasi a wo ba de me kan se e wo se me so me ye bibi e ma me kuro sanse niema me dan hye wa ha April 21st ya me wo fa kredi ade be chi e na me dan sisi abrochire be kan chire obi ane nkwa na me kan chire matran konwa man kan chire obi a me free he kodo abrochire na me ni ba bi da me koda hotel nanso wunim adepa bibi say na bibi free mu ba sa wudi bibi chef mebro na sa ampra emfifi nanso ne me ba no de twedi ampo aye ma me ne meyire na me matia se na bibi anye ye no me a me yire ne me maso so ye kwa 20,000 200 million de masafo no yeah
One also saw and now for a boy being Suginano, Mamma SDA, so for almost Aka. Education home one for so. Can be Sanchi. Me buy ye. Said any subacity. A bra what they plan the bed. A dream. Nancy Radishano. Mrs. Annabelle. Edu abi ko so na ya se ndie we da me friend me se bua ukuro so wo na so ya di kan ye ne de mam wo na enne ya hwira die ye te ha ye ntina ni gie so enna mekling wo pia meti ko se ya wo se na nakọ ehia na medru ha eda mo ha enno ne nko beda na nko ni ye nyina ye na ni American education hu hia Mrs. Anaba ogina hey ofiri krom ho education ntimo hu de na kodu anu nti na nana se mi jama himfie ho ato sika ni nyina ya de boa advantage nyame na me kan kapre ma me ho na ya de apagya school yi moma ye nyina mo ye wie ensan wie ye eni bi wo akire se ye momwa ne yemfa mpagya na asanteman mpagya sa na ye wo tumfo hwehwe wo de wo isi so so pempuntuo ena ye nku biyo minu ya no be ka me ho wi amo ase ne tano dumase ahemfa mbom bi na be ka me ho ye be pagya kuro yi ne sika ne se bia bi wo ho badanyame e ma me no me kasa me ka me ho antechema me ho bibia nya me ni ma go through no na me de sa sika no si ye mfa mpia na I wish kura se nke be ye more nyame adwuma na ye adwuma yi ye ni kwa o adwuma yi ye ni kwa esum yi yesum ni kwa osum yesum ni kwa yawa katia wasu yawa katia wasu yawa katia wasoro adichi wowe asemi ye ni awosuma mi nejuma baby ni wo na ni pantu mi ya fio asemi ya ni awosuma mi nejuma baby ni wo baby ni wo adichi wowe asemi min kro to na ba ko na brofo yedu almost no besu nchen almost the 3,000 ana nana boyase dikro na wo free hair ko edika na kro kitwa no almost the 17 million nana ya owusu ansa awobre dikro one also the 2,000 ebeboa na ni aka no gusu a ebeba Nana Kwasi awoba Anyinasu hene tumfo brempon bo penifo bi awoboa ama Anyinasu ene humpunso asafo no etimi ama ne homene so ewo krodo anim obo wa baso minua wiamo ase hene da wase Nana wiamo ase hene Mrs. Annabelle. Yes, Annabelle. ene na wasanka minister na emu of health ebaha enso ni nsia na emu aba na ni wo ye school yi hu pa yeda na se minim se beson bobo ndi Titiai
Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefrititio efrititio enunti na odose wa memenu abase want na wa ema amamre nyira na amamre nefrititio me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo adwa gospel hima yeah, mamra, ya to twini, minuanum debi ebe ha ye pa. Mamra, ya to twini, saya to twini, debi ebe ha ye ni. Yeah, mamra, odo sa wa menu abase ya to twini, free samamre free titio. Yeah, mamra, ya to twini, saya to twini, debi ebe ha ye ni. Mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa meme aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twa di ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ene makwaya agenda ambassador echesa amamre wowo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene debi abe ha ye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi amparo ye amamre enwi apa ye so mu ye je mu debi abe ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye ye odo se wa ba tampa emenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya kupo twedi ampo wo sira wo bejira wo ye odo se wa ba na ba ye oni pani amamra ye ntonjeni amparo adwa gospel hima yeah mamra ya to twini minuanum debi ebe ha ye pa mamra ya to twini saya to twini debi ebe ha ye ni yeah mamra odo sa wa menu abase ya to twini free samamre free titio yeah mamra ya to twini saya to twini debi ebe ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa meme aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ene makwaya agenda ambassador echesa amamre wowo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene debi abe ha ye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi amparo ye amamre enwi apa ye so mu ye je mu debi abe ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye odo se wa ba tampa emenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya kupo twedi ampo wo sira wo bejira wo ye odo se wa ba na ba ye oni pani amamra ye ntonjeni ampa Lawyer Adomako Befi ono na omampani abedi echire Dr. Mahmoud Baumia ero ne mpabo akese share no ma ne besi dwumadie no besi na nan ewo mu odina no desem
ɛto dwa. Na egyina mo a mo Anyinasu titu na safo mu no modern model dia beduru ha e ma mu nyina ayiko bie. Yewura His Excellency the Vice President Yewura Mahmoud Bawumia ye ba nansen adura sechireduma se na Yewura dubofo any Pastor Bane ntam na omu ya no de letter no be share me nsem nti wo mo be tia no nti edru nkran pe o hwe letter no pe no si SDA dey one of my churches I love them nti ya o meko na so no sabe adwuma na egu ho no mo amu ni se sabre no odina kansie mu eya ye nyina ye ka ho me no mo ka sei o kwa any such a friend planes ti me free ni chain ra no se ya kɔ na busua ene ehome da na me ka semi emra be true nanim no se ya o ska sa ne mfa nkɔ edam se die for de ebi bia toto no bɔkɔ nam so ye mpebe 20,000 bi nkɔ o se there be SDA church is my church you should think more of that say mewie no meka ho asem abusua asem nyina ne o se me mfa ntom ani mu ni say eye ahoho ama ni say emfie wo ha Anyinasu SDA church mu die no mo atom nsa e de afre no onamu de oni ha ba honhom no o ha ye wo ka ni say eye mabunu ani ye ne a ye wo sabre no ye mo nkompo ese emfie wo ha atwa mu no enipakuo bi a wo mo etena ase edi wodo enkabo mu nyamesuro ene osompa ena achetra asafo yi enti se na ye di sa efie o ha yi a yankai wo na de wo to so amese ensan fanto mani se SDA church eye wo Anyinasu se ne amem da kwanfo asafo obi ase nyina no enye asoro no nko ase esi wontira nemom eye osomo a eboa wapomudin mu enwumasua mu enipa mpontuo mu eni yedie ni bibia mu eni to ano so na hohoahu akese ni awo ka ni se ya mayetri mu nyi yente ya twamfie wo hade nemom si atena se ne yebɔ nkompo a emfie wo hado ba bi efiri ba no ye betimi akoyanim amna chensa eni to osiro nyame anwoden edum amem da kon yefo asafo wo wiase nyina ewo Ghana nyina ewo Ashanti region nyina eni titriu ewo Anyinasu eye asoro no osiro nyame ahundue asundue edemamo say ya koyanim no ye de nkabo mu eni nsiye eni anwoden ebetimi de aye aduma ni awo saka bio ni say ene wiase ba bia koduro no ye jasra na wanyi bia so mo werewu enti sanya IT no a eno na amugu wiase nyina no me da kon efo de aguma ne ditwa mafuruma eni ntimpempen so abebre no IT no ye bibia mu no momia ntoto nase wo kampo de asiso se ye nyam sam kamu no ye mamodna se social media no be konanim a chen se ye potent no ne nam sa ye so ebetimi de aboa no osa sere bio se onimpepe se aya meme da akwanfo asafo kuto ena ye wo bia ehwan kramofo ene Kristofo meme da akwanfo ekitamudi ho ye mamodna se ye be hyemu kena ne wo ka nyina ni se ewo mu se yenim ne wo ho nanso se ye nyani da so se onyame na wode ye mfiri nura ebebu sabre wo ho de a se nyame no ano ode ye beko yanim because it is possible ni ayewura oka na wode awie ni se ne ye wa ha sei na se ye ni age na ye hyefa yi a moma ye wura mfi o mo hye ase na emo mpanimfo nso so o matotuntutu ye nso so no a free union any pim district any church local level no yemfa asida kese nso so emfa ma wo mu nya wo ka bio ni se SD asori de enye nra enye nne ya febo MPP kuo no ene wono ankasa enkita ho a ye ne SD for no esuye ene ntiemre bia no osre ya uyare na se nyame mana ngoden na brepa bia no se nya mponi aye program bia na wono de na koma mu no o ka me da kwan efo ho enti ye nyina sei na onyame enhirae nya wo ka ni se nya o ka nyina ni se once na ni hwe kwa no se de son okusa ni nsem na se mu ya de kase a wo giri se SD fo e ba pomudi a mo ya dwuma de kase sei dia kasa tintin toponko nti wono so ba na ngubrasie mu no mi megina na namu na eye enemu sika no eye 50,000 ana kaniska no 500 million yamfa muam
Oni onyamfo Simon Osai Mensa Asante Mantemu Soafo ono so de ne onyam kopie dwumadie na se moma yentie nano disem Ọmọpanyin bi tia ne n'akyi akọ Boston USA awie yɛ nti ɔno chief of staff no ntumi nya no hɔ kɔpem bra ɔmɔpanyin ɛbɛkɔ enti meba no ɔmaame 10,000 chief of staff sɛbi pamre 100 million na me nso yɛse amansana ne biribi a ɔposa ne nsɛm me nso me cash 2,000 and a cement 50 bucks. Yes. Ọmọpania sinemu a ọwọ Adura Sechiroduma se mensimu. Ọno nso kura ne nsɛm 1,000 ɛna 100 bags of cement. 100 bags of cement. Oh, boss of Kwasi. Yes, you know. Mame Gifty Ndoma. Ọno nso se waka yɛ ho ma ba ọno nso ntimi nhwɛ wo saa ọno ɛka nipa a ɔmafa nkrataa sɛ ɔmpɛ omutu franka ɛma MPP amanyɔkuo no mu ɛwɔ mfipim 2029 no elections ɛbɛkɔ no as member of parliament ọno nso so abɛduru ha yi ọno nso kura ne nsɛm 1,000 tí mo bɔ mpa yi a lɛkyɛ sɛ mo de asɛntwe di ampo nyanko bɔ mpa yi nso ama no. Ebusiafo mama yɛ na ɔbɔ ade ase sanse oye na nadɔyɛ ɛwɔ hɔ daa yɛda awurade ase nyame oye na ɔdwɛn ne ma ho ɛnɛ ɔde mununkum akata yɛn so ɛno nti ohwɛ sɛdeɛ ewiem edi adane na ɛkyerɛ wo sɛ otwori ampo nyankopɔn na anim onyam ɛkata yɛn so nhyira nka ne din daa nana Anyinasu hene nana wadawma onana meda so ɛwɔ anim na mepɛ sɛ mefa kwanya so na meda was papaapa ɛwɔ anamotuo ɛne ahofama soronko a wanya de ama oman nkwasɛm ni yɛkɔ programs ahodoɔ bebree na ɛtɔda ne sɛ asɔre edi animu ɛdi dwuma bi ama ɔman na ɛyɛ akɔyɛ sɛ asɔre no na enya na meba yɛhwɛ nkɔmmɔdie ne deɛ wɔn kan ne deɛ wɔn manfoɔ ɛka ne deɛ asafo mpanimfoɔ ne asɔfoɔ ka nana nyame ɛma wo nyinkyerɛ nyame nhyɛw na ɔmmie w'anim ɔmmie kwan kɛseɛ ma wo na deɛ woyɛ nyinaa no nyame ɛma no nkɔ so doododo san sɛ wowɔ adwempa ɛma ɔma ho nana ɔnkɔ so nyame ma yɛda awurade ase mpɛmpɛnsoɔ yi dwumadie ɛyade a na ɛdam akoma so pastor dubɔfoɔ ɛyi masutere sɛ dwumadie sɛ na ɛba so nti yɛbɛpɛ sɛ ɔbɛba na ɔbɛyɛ tuturani ama yɛn wɔ dwumadie in fact na nneɛma bebree wɔ yɛn anim deɛ nanso yɛntumi antwena no angɔfo san sɛ deɛ na ɔde dwumadie a ɔde esi wɔ no ɛyade a na yɛni agye ho ebi nso me ne me ho ka ne yɛbaeɛ a sɛ mempere gyasa mpanimfoɔ se awansena ɔnidi koraa no ɔposa ne nsɛm 5,000 Ghana cedis yɛde ɛboɔ dwumadie na ɛno akyi no 50 million ɛsiane sɛ akɔyɛ ɛdansie ɛna yɛbɛsie na yɛn nso yɛtɔ ɔdansie ho nneɛma kakra nti yɛde 100 bags of cement no yɛtɔ no 75 kwan no nso yɛ 7,500 wow ɛna yɛde ka 5,000 ho na mɛka kyerɛ pastor bɔfoɔ sɛ ɔnhyɛ no so sɛ betɔ ɔdansie ho nneɛma nyame adom ɛdan deɛ yɛbɛsie bɛwɔ branch baako wɔ Asantema mpɔn ha yi a nana ɔdaworoma ɛbrɛ so a ɛba remfie sankɔfa remfie enterprise Anyinasu nkɔsooko yɛ a wapaw ɛwɔ Anyinasu kurodua no mu ɛmo mpanimfoɔ nso gyina de wɔn de dusɛm ato dwa wɔtɔ nsa frɛ Anyinasu man wɔn a wɔakyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛyɛ sɛ wɔn mmerɛ wɔn nsom ɔne nipa wɔn ka mmom na praeɛ wɔ hɔ yi san sɛ wɔka bɔ mu a ne bu obu na enti no mommra mɛka mmom na mompagya Anyinasu man na nkɔsoɔ mmra ɛne mpuntuo nyinaa ɛne nkabom mmra Anyinasu man mu. yɛbɛgya no abɔnten mu numbers bi gu so nti yɛbɛsrɛ sɛ obiara bɛbɔ mmɔden na ɔde ne ho
About John, Etu, and a Mamma FFF. Yet she, now no perfume, yet says, for real way costume. Nanka, ye dream, be fast, Sabi, and Kenekana. And what's wrong, who, and away so ever boom. And unti, and this man put on the say, Gentlemen, Cassette, Sarah Mona, ye to Nintia, but show any sa, Asako. Yeden and now Adaroma, Esadia and so, yes, say, a penny, yes, ye, Yenny Party and Messica, some do by Pia. Would you this Galasica, some of any part of a brave, Danny? Niaslan is said, Takra will be a Fabra, Nefaba Bois and Sumina, Yenina, Yensona, and Pajacurono, and Tiasia Baya, Yanishi, Takra be the cry, 1,000 Ghana cities. Sir, Monfa. Yenina Yensomnia from Walk, And every titio. I don't know that's why memory about once an hour and mamma Ranyana and every titio. Me Kai say, sorry, few crummy in a baya, we a bedjasi. A mamrania mania, every titian paro. I do a gospel him, yeah, mamra, Yanto Junior, Minianum, Debbie, a higher pa, mamra. Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie, a higher new. Yeah, mamra, or that's how I'm we are passing Yanto Junior, free some mamre, free titio, mamra, Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie, a higher new. Mamra, Yanto Junior, Namamre, in a free titiwati, or the monk more body, you know what the Amania Gamo, and the Amamra say, Yafant Nastasi so. Amamra, why you're talking at the Bia Mobile, and until what does say, well, Mammy Abba was a once in our da, and me Amamra and Yera. I own your group of Jedi and Papa, what the Amamra, Aquadia Basobadia, Amamne Free Wagana, Yanutina Santine, 2 4 7 to a baby, Wabo does say, well, Basu say, Omoni Juma, Sana Nana Poine, Dansibre was a bonsu, 1 and a pound for, also see Omoni Juma, Amamra Yanton Yakadi Amamra. Bedonsem, Adwa gospel man, I mean, can be shame, Nanswa Mambrenti, and a Makoya Ganda ambassador, a Chessa Mamre Waya, Yanton Chenewati. Some year, Mumia, some year, Namamra, Yagina Opinti, Namamre, Yantun Junior, Mamra, Yantun Junior, Sayato Junior, Debbie High, yeah, Mamre, free titio, some year, Mamre, free titio, yeah, Mamre, and we have. Some year, game one, the Bia Moba. Yeah, Mamma Yanton. I don't hear the baby, I didn't put him out my day. Yeah, or does say what about Tampa? A man, Mammy and Mawambo. Yeah, what's why you were Jumawati? When I go for Jenny and for which I will and FTT Media Productions, Jumedia, Yedi Free and Yenesu. Rodriamo ebe sommono eha ena brebe ma ye kwan na ye de ne nyina asie aboafo eso ya sene ma ye de dwumade bremo eye Park Prestige Ventures Jasmine Agro Industries Gary ene wo mongonkonte Sam Odosheto Odosewa Foundation Sanso ena Pizza Hub Pizza yede ebe sommo ena afen so A&F Glory Bricks and Tiles a year home of quality bricks and tiles. One more and a soya cinema ya dear Nejumedi ebe somo. Mediane memenuaba or dosewa anima apple. Adam dom yania ya wanida senne yakramo. Every titio. I don't know that's why memory about once an hour and Mamma and every titio. Me Kai Musa, sorry, few crummy in a baya, we a bedjasi. A Mamrania mania, every titian paro. I do a gospel him, yeah, Mamra, Yanto Junior, Minianum, Debbie, a higher pa, Mamra. Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie, a higher new. Yeah, Mamra, or that's how I'm memory about say Yanto Junior, free some mamre, free titio, Mamra, Yanto Junior, Sayato Junior, Debbie, a higher new. Mamra, Yanto Junior.
o na mamre nyina fritete wate oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ya mobo enu ti wodo se wa meme nuaba wose want na woda eme amamre nyira ai onya krupo twedi ampo abo amode amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu ti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ene makoya agenda ambassador eche sa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwi hapa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma na ye ye amamre ye nto ntwene ye to ntwene menuanum da bia be ha ye pa amamre ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ni ya amamre odosa wa meme nuaba se ye nto ntwene free samamre free titio amamre ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ni amamre ye nto ntwene o na amamre nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodosa wa meme nuaba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odosa wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamre ye nto ntwene ye kade amamre ye bejo nsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ene makwaya agenda ambassador eche sa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamre ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamre ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwi hapa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma na ye ye odo se wa ba tampa amemenu ya ba mami ye ma wa mbo ye kwaso anya wadwuma wate onya akopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba na ba ye oni pa ni amamre